Ebusia, and I'm to send to the Airbnb. Yes, I don't know.
mani na Agyenim Boateng ko yie bonsoma enti wo ha kemi bi efa kire yewura na Agyenim Boateng panise nani na dan na so de enai yo ensan Abigail oba pa Abigail sa Monica for stand boy Abigail omo aba na oprakope enti omo se Abigail esi wosu a se de kan na enti sabe ya se baba janso no koma yai na sana hene wa na won san de pejo ade na nsuo no enso enkoma yai sabe na no guso omochia na adama hene panifo na bi guso a ya chia ebe ma na mo hyede enti ya traso Nana ba Nyankopon enhyira watu saa ne ye no adwuma we hu ne ho ana wo bi asom edu ba bi ana ye nyina so ya ka ye ho agum sa na na ye sa ne tete dwom kro ye nyina ye gyinam ne atigum be me na mo apia Said a year amamre any amanye FM no yedina na ebeko ekura no yansha no so efi echina ene na de tie da eye ya wada aha beyi butu enye fedi agro kura eti yesremu a na wo yemfa pepeye said yesi don na Agyenim Boateng no esanse de koya na da o se na onguye na nada said na na sit down and say be makọ nanso owu krade enkwa enya ade betimi age eti yesremu a t-shirt no so ebi aba uye bia eye 50 Ghana cedi eti omo de ne mu odo na nanko a pebi ne fa ehye da chia 70 na sabe perifo se odo ekodu eye ne mehu a ana utwa bidia na odibi ato hono na wo mantia na yesan eguso ekai se yewo yemaba wa fefe wo mu chensu a wo mu namo enti bia na Asante bi ba dama wuti amaba wa ne na so a wo mu di America beba be ka kire yen na ya to Asante ni di fefe na ya de amamo aye wode hye ye na ye na Agyenim Boateng watosumie no na Tunsuom yine Botokuhene atomfohene na ye Dote ana ye ni santi bibia abeko ne kwanso yampasa na nanom ne mpanefo bi beba no wo bechia ne etimi nyi Asante ne nkyere ti yabasre Asante ne fititi awa na mama ya hu Asante sanate aya tudi ade amamo t-shirt no mama bi mrechira Yo, and as you do, if you go see your water, what was a grow hard doors of pa, kitty for her, Fonton from Zoha, the assembly was able to Fonton from Waha. You were young pro Waha, just say, I will be in a Waha. Yes, I will say, hey, Piana Bako, boy, Nicky Castle. Open to be a name, young one 7 years, Matiano, you went to me at the Nafam Namwa. It's I say, what's a way bar, Baba for Hobber. Say, boss, you might make out dinner bar. Now, buy a chan and pro for my brim once a month. Well, we are, let me say, most my trosso. Get a fossil bar from Montanasi. Almost what we are. Now, in your life, I was a trosso system for so hard. You might be a person here, not any Boateng. One won't go by ye. You might be a yeti, and go to Tiasi and King and Kayape. Nanso, Baba will come about a fita. Etwa na so ena mane na Agyenim Boateng do bibie se men sham so mpem le frokum kom wo ya de yie na Agyenim Boateng ne enipa nyina twa ne ho hia ye twa biado twa so na nkyese bibio be ma ekọ ye ma ye nyina ho hyeden ni papa mma ya me hye moden saa so onuanom ye ma me antikrist ana mo de na buso nyina ye ma mo nyina hyeden ma mo yakọ Asante Tunsuom Mampong. Ye mo bi a hyede, mo bi a yankosa se ye na Agyenim Boateng de. Wo ye Tunsuom Botokuhene o ye Mampong man ni Ghana man. Ba bia ba fel bia no wo de wo se ye oyo. Wo ba so a oba ne memmem.
Agyenim Boateng oda ho yi onye obi a no pesa me kumenya nanso owuo ama de wabrɛ enya enni kana eboji Agyenim Boateng ke ndu no so obi to onye bi o so owuo ni ma de eche sanko owuo ni ma de eche kana Agyenim Boateng ke owuo do so sanie nanso de ye pɛ no ba ma owuo nye dai wɔn pɛ tie nyina ye ma na kwa so kosɛ etiketefo daluma mo ka jangu ma ye sasa e mpani ye na Agyenim Boateng ye pani pa etiketefo mo fie mo ka jangu ma ye wi ana abontefo so to so na oba ye chia ai mo so mo ka jagum jama se fo ma na mo so mo ka mo de agum ye wi a spinners fo so mo to so na ban fo so to so saa ne ye beko no na bo ma no na ne takoko so ne wo so saa fitimi a wonai the so brought about force is in the fruit here na ka fa wate nya de opa no ba na saa wie nya ba na saa de o de kura ba tanaba moni kasa sani aye kono no sade ye nua na ba aka no no ye bibia wo ne kwanso na ye san asre se santen ba na mo aboya mane na ya to santen ni din ye wo penifo a enam nana Botokuhene Tunsuom hene nana tofo hene na Agyenim Boateng a wotosumie no okunkom dodo bibie ye funubra nana no botansi bretuo ade hibusua nana no madru ha wo mo so be hwa wo mo de hia na ne achi ai aye nana no botansi na yesa guso ekaimo ampane se enwa bia woniti ne santi aya mapo fekuo no kontre awo gyina ho awona na Dote Yie mo abrada sibre ni wo na Agakuma di fie ni wo nana amono asamoa Agyakumo hene aya nana hwidie mo hene wana na jumade nyina nana no mama ne kwasa won fansi ne naso na won tira kire anhwama wo mo bema na kosawate wayene bridge say anka mwawia kose nana no so enemtwom yo nawo Sadie adonfo ebeka yeho na yejam nana Agyenim Boateng no nana sewa ampa for bracketu nana pia sadie emperifo dia mamini osi kitua bia ensa entina baifo enku enkolai oya santi a atu ebechie ya eye damai ehire nana opusu sapon nana noma atrakonya omosom nana sabe eye mia me nana ititakra odimu saa so na donte ene nana Agyekum hene eye mia me so chiame Mampong ne chiame nana adia ono so edi emu akotre nana yamamu nyina saa so anana echa di brago ododo bribie krobo hema ono so ewa ha yasemo a sewaba emetrase emehwa de enkoka kitua bi ensa say 50 cities say 100 cities nana umi yaje sinapia bafo no ewa ha sa committee no yabebo mabaso omo de hihye egu akwam ama no magina ayeye na wo
ye ka ye nya wo mo isan se Yesu na so se wo ya enafo ba kokra ye bia so se na Agyenim Boateng Yie kakra wo se ye yula ko usame be na 4 days wo chance ba ha wona yo enura yimre bo no 9 na wo gina ha wa sa ko sa bai dwodie no na o ma bre papa continue anasa Botokuhene Tunsuom na na uso kire woni na nata kunya nyina o ma kire do papa o ma ya fe o ma ya de sadie enura ebesi ne o mo sia bo mo modern no me hu bida yaka ye na uso kire asemu yi efisa yesi foyibo nyina wo kurambi yesa carpet wo kurambi bibia wa bia ye bia no na okuram nyame hira no asa se ewiase de obeya no waye no ai so pani mo so adruha aya papa Jesse so fu Jesse na usu se kire sa aye ni nua pani no no piao sa na Agyenim Boateng oh do bibie nua pani no no oh ase wonnim aba so for kafra wate kafra brichie we emwawia apanya mishina so ba mo wo ba memo sama na kwaba ye gusu aka mo se Dote Yie na ye no kitwa bia nso ne die kwan so ne ekura bia betimi aba ha na wo de aba ba kire edua wo ma na Agyenim Boateng na ebiaka na na no na busu nyina basira mo wo bibia betimi de aba na tan na wo betimi ya ma wo mami aba na omi oba pa na omi so wa ha bia no so be gina ha eya ko company sem ai age wodi abapam jende ne ko yi aye monso ane so ye kira grofo de ye ne wa hai enti ye ne ebo ne ba fom pa enti sabe ye gusu ai ka mo se na ye na ye na Dote Yie no ne gusu ai ye no kitwa bi ensa entra konya so so le kokwa yi bi beboa ye na mo se no tahine uba no kwa age woni so sana ina so wa fie lua yesemo busuano unso bichia akwaba ana fe nkonya na busuano no tene efire ngosi ya wada wona nya wo ya utibe wo ya efire ngosi ya wada sa wona nya wo ya bla ai uzipende ko kuna ntachi wo ya dema mele wo papa emla haya no da yo wada hama dia chi wa chese wo do wo fa se ne pa enti yes traso ne de mamo yala eye nanaba ase sure sabri said any kano say agro de tubo sa na 7 eba aha ye bon wano arena kama akwa sa Fiesta Pong, sir. I'm Maria Bapeni. Just a hidden idea, Sado. Lana Sebe Manono. Neja say, sir. Doctor, Beniva Heba service. I Sabri, I Nana Piao. Yo, Sabri, Mia Muketi for Sadumusu and Mato Aswamaye. Mamma Town and Russo. I and Yamuto Aswamaye.
dwumadi yɛfa ne live for Asrewa ɛyɛ Sabre multimedia Instagram YouTube and Facebook o search ɛde kɔ ɛyɛ Tunsuom na Agyenim Boateng ɛyɛ ne phone and Dote Yie no a yɛkɔ so biara no ɛkɔ so uhu eti wote ha na wasiesie ho yie woni bɛba ho so na ɔma ɛsrew ɛmpɛ ne saa ti monyɛ ne hwɛ no so ma yɛn eti yɛsrɛ mo ase deɛ di kan ɛka yɛ Dote Yie yɛ giska na Agyenim Boateng no kwa yie bonsoa yɛmfa ɛsa ɛmɛhwɛ ne saa sɛ yɛkugya no kwan ketewa bi ansa wɔsɛ nti na abayifoɔ ɛku mmɔfra yi woyɛ so a ne nyame ahyira wo nti monhyɛ no so ma yɛn ɛda mo ase What's up,
Botokuhene aha na Agyenim Boateng ne papa no on edura no so echia no na na po akwa emu akwa ba
TV ato etia eba eye nana Agyenim Boateng chawe Agyenim Boateng enedi amadi eye sabe yonso hene ene mapofo penifo no edura say register one ebo mu chidom I am a pro traditional eye council register ese no hususu aso na adwene so I register afei ni hu eye nana nyameche siame yeboa na yo so ene ai eye chiame boati di omo anim no anaso ebehwe ni nia ani achi so na migration eye pani a oda ano ewo mampo hase migration eye officer pani one ne ma ene eba no eye security apparatus na ya so ine ana mo akwaba ana piao se odido adugodom na obehe umia ani echi papa odi animo ayebodi chidomi yes abi migration office kasia ewo mapoye papa yi oneda omo ano one ne ma baba yeda ase so so no ma ene ye ma mi police ni ne ma so abebo ye chidom munimu ankenye yi eso mo ba yi ibia eda na kwan mu ye ma mo so akwa aba
Yes, inside the hall, and find about and Yagima. One would be seven, I know, assessor, and we are quiet at the show, and about 5 Kuduma, the Eddie Sam never tell someone. Momo, if you're a sayer, now Massano Amaye, Yadamas. Happy and Kabowe and for we say, or more about that crazy, inside the honor and final and doom in Tiama and home heats. About whether not so assessor, Etimamudi and your final Jumano Monfako, as a heat, and one day and Sabibri and Eba. Yes, Ramano will be a Fafema. Medas Sebrantiane. Yo, Nanano Madama, Monfamoison and Femi. Way ayensa body and another TV mo. Ora, baby, I will be an anaba, Wadama, why in a bad me? Jinahami, Jinahama, would be on the one called JHS. SHS. Almost a woman buy a woman put a woman some 400 Ghana. Hey, oh my dear. Aya opino and 9 ora Wadama chain. Nana Dote Yie mo what the abuane dia tumpata egufam ya jenti ya dam ranti ane maba we yase what you have dam wase mo papa yo na yegusu kai mo seketu bia ensa said the bika kai na Agyenim Boateng nyina ya dansefo eye bia obeto nsa eye dukura na ekwa akobon soa Dote Yie no ye bon soa enye se ye mon soa ye bon soa said the ye dansebere osemu nsudie no a ye bon sa no sa e de no ketu bia ensa. Yes, sir. Now, to the another question, I want to say, what China's a one country, no, you say, and the dish as a Mampong, no one will have no other one. One more class, 500 Ghana, hot anytime. Kafra, what's it? Another Yashra, it's your someone. Said the Oko, a yes, Nepia Bus Service and Lows Limited, or one of them, Kratano, Oba, you beach them, na Sabi Abdomu Esuko, Eso Ede, Amaye. If you and Ekusi Yamia Duma, Yawada Anado, and Yadina Beko Ekra, Yadina Akoto, the Dabre, Sabri, Ayatiti, Ubika, Titi, Ubiche, Mr. Musumawi, Mamudi, and Lusana Kitifuano, and yes, sir, we have a mafo, yes, sir, baby, I'm one, as a mobile and Bibira, the Ambabubia, Yan Seda, Anthony, Pija and Sassy, Monster Poa, and Nikiamo, now Master for Sebeya, and Penifua. Omo ebeba na Dote Yie no ebekire yesremo a monyane sa emaye eti sisi se ketifo mo na moba no matoa so se maame odi so na eba na ono so atoa so amaye na yekoyenim yeramase Jumedi no so ye fan live for Asrewa multimedia Facebook Instagram and TikTok bibia oseche aye na Agyenim Boateng Dote Yie no a ye bia e wa ha dwumadi bia ye di bia so ekoso e wa ha
ɛyɛ nana Hidiohene on the Ijam Sekotre ɛyɛ ko ni gira ɛdano ɛhɔ ɔno so na ɛyie no esi ne nan so ɔne ɛyɛ sabe na afọ amansa akakapɛ akantompom maame Grace yɛfra ɛde ɛbɛbɛ wiase maame yɛmabie ɛne yeremu mienu a ɛsabe nana ɛgya wɔ hɔ ɛyɛ yerepani ɔba titi eketo ɔba pa awadwoa efikyɛ kɔ so ɛyɛ nana ɛdwosoman ɛhema na ayɛ asatoa wo kuro ɔno so ɛbɛba abɛka dwumadie yɛma yɛ nyinaa yɛho yɛakɔ titiriw ɛyɛ abɔnten dɔm nyinaa ɛhene na awosu sɛkyerɛ wo ne ɛyɛ saa bɛ nana no matra konwa nana Agyenim Boateng etua na mo so moatiam wo deɛ ɔmo atwerɛ adeɛ papapapa moate yaw wo so yɛma mo nyinaa ɛso ɛyɛ yɛakɔ ɛne ɛyɛ saa bɛ wo a wɔ ha biara nana ne papa nkyikafoɔ ɛyɛ na Agyenim ne papa nkyikafoɔ wo so yɛma mo akɔ aba na yɛma mo yɛakɔ so yo nana Dote Yie ne gusu a yɛyɛ no yɛmɔ bibia akɔ aba sa yo minya yɛbɛfi ogiri mu ɔno so aduru a wɔkyea na agya ato ahene na ayɛmke yɛ ho a ɛnɛ wafadeɛ no asesɛ nti Santibi so ato asafo enkabonko asofo enkabonko a omo Asante Mampong eni edifo omodura omo so ebere nana eni echi ai aya asofo gosu ai odidi edom nanim insase ono ani die now sabi mi sure say wa sofo na tuka ai waka ho nabi benya sure say sofo na tuka papa bonsu asofo nkabo ko nyina ana me papa eye 18 private sofo ana pe osempakani papa ansa apostolic ana na wo mi sofo na tuka afe sofo say Christ Center afe Jesus the way onoso eka ho saa so na apostle frimpom anso onoso eka ho ena medo Charles Yera kwaku jumbo eye Power Valley International na osofo besi mi ni mu nyina ya papa ya sofo papa eye osofo a oye oba sofo eye osofo ampofo eye ne yire onoso eka ho ai sofo tabra e ma baba papa no me ma mo nyina kwa
Asofo Kabuko Wamapa. Bibia Wamuya Bia, woman and Agyenim Boateng Tunsuom. Hejia Sobra. Hejia Mwababa. Jiana Sobetia. Inyako Esu Edruha. Asante si Inyako. Unya Mama Kwaba. Mama Kwaba. Yes, Dote Yie ya bonswa. It is Odo Swan Koba. Na Yachiu. Abo Esu Ediama Edamosi. If you bet Tidesi, Wakosa, Yobayana, Miliano, Ayano, Messia, Ekasa de Day, Ayamia DJ, Derek, Mr. Sofono, Woman, Emaya, Ekasa de Pa, Emaya, Siana, Asa, Amredi, Nana Tadova, and that's one call. Odo Bibi, Nana Kafrawat. Aye nana omro asamwa aye ebiana fo nyina ehene nana edruha nana de hye na edafo nana kafra wati saa so no oba pani aye aso oba pani nana adwibi keti woni ni nua oba pa frisia aye Mrs. Odo omo nyina so edruha mo etia yo nana fo amansa oni abusua pani aye nana video mina o tremu se nana kotene ane yes abi oba penny place aya monima be se money die kasa kakra na avo amansa oyonko brebo e friend sister Gladys Ofrikumase ene baaye o sese wunua eda epama wutimi me hosa tinana otienka wunua Gladys e baaya opipi mienu o se monfa ente makaso oba Gladys bebia obia na avo amansa ene ne dom eda mwase eti sabre kete for ma wi dia ma mi odi koto aso e ai ma wo se do so ai this year ye no oba control ho odi una bi jimi wa ha dia Nana Agyenim Boateng Tunsuom ana ye. Ye nyaro mo sabe nyaro mo mutu etuo na ma wo se bibi asi omo so enra omo ana yase betuo de ya mo fa hwesro ma ye ai ibu ye pressure will be was wa we na pressure was wa na wa so le ko yes a dia se beba Ai mana chuno wa bebe ni pasho wa. amoi Bebe ni padudo wa no mama chuno wa. Amuna bebe ye na mwato. ai na wo Ana ni pa bebre wa yare. ai Wutina bebe ni pa ni ana wato. Nyina ni pa mwato. eh Yeah. oba na wa kukuduro sa sa afeto be ya duma no Odisia Dote Yie na yeye. mese pressure was so asori ko fie ai sa Aya mabra ni amania. eno ne trese ye pripon yi nana eye echa oyi akwan akobi ayima nana pia kete ne bo se na won sa ne ha dwero sa obai uwa kukuduru pao ayo kaso wiku anwa so wiku ize pia oba mi didi ka ati ano Nana mani ata papa. Yaya dishiye. Yaya pripoye. sa Agyenim Boateng. yo nana tanwa abibio la
cake one to fee. Now, and your money fee. I am a senior education or no. I'm a two post. Yes, I be Chidomine, Nana, and Siase, Pepra, and Comitino, and also they will be, what did Nana say? Piao, Koima, and Wakaba, and Naima, education and letter driver, but do you need to so I am a penny, Nana Atakra, Agyenim Boateng Tunsuom, I am your swap for Nana so my idea, when you know my Guapem. You ready, you know, your child will be almost 2 ages of a paper. What did I do for him? You, as I be, I live band, you know, today's live band led by Sofo Katanka. I'm also ever one. Botokuhene, the live band, you know, today's live band. I Sofo Katanka, Botokuhene, and I'm a baby on a mission. So I never go Agyenim and a so Mampong and Mampong. Elvis was also a year, Juma Ewa. Elvis, Pia. Your papa, a software, on pay baby, Emma, and Charlie, Amapa, and the brother of your little DB, your fruit and pie, and the Amber Sacrono. Yes, only a good egg arms and a t-shirts. If you are, hey, Papa, bye. I go to T Royals. I am Agyenim Boateng Patron. Kofaba, so a year. Are you going this year? Yadina Abapa, Amesika, and then there was Sufindra. Ama Adia Nache, Ama dear Skabapa. Bessia said you go this year. And to maybe a Utobi. Sir. Also, Consa, Onodom. So, Apostle, the woman you are, sir. Grass Center. So for him, no. Ah, what do we say? Yes, Papa, I saw for into ya no to work akra.
Yes, you are Amani and you are Amamre. You may be said, and you are a Aduman Kumasem, a more a year, Stock Tirade, and Nana Agyenim Boateng and Efrani Tuma. I want to teach you Babu, Ada Masako, Ama, and your Nebusia, Nanano Aka, Omono Atui, was your Genesis at Yamasi, and the Grisi and a Yakobine. Any to na echagui amabo mehe ono akobeko eno ma aye eso ebaye na Agyenim Boateng odongo kojani ama enne esa uchaye no enya so faso ene yatu yani a yehuna Agyenim Boateng adumate ku adi ni jahwani ene wa mawuaba Nenia Yentata, Abusia Penny, you're a coconut touchy. Nenia Brooks a crodom. Yamami Grace, Mammy Dio, now country Pekuna, a year, Omoro Asamoah, and also among them if it be. Sasso and Anna Ususache. I want to domina so I hear. So now that I am Omo Esu, now on the Esu, I am Agyenim Boateng. And so Cassia, Asante Mampong, Yamamina, Esu Yako. Nana, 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 Yamamiako. Nana, the Papa Chica for Nana Ufususapa. So and a year, Botokuhene Dote Yie, and now the Obiana, so Yama Yako. Yes, Raman, you so I was saying, don't you know, Yabba and Sawa? Aha, Yabba Papa Sofono, don't you know, Yacha and Sawa? Sister Obi, now they call a prono, now Yachimo. Powerhouse. And also the Mount
One yes Adunyano. That's the Solomati. Now come the Pino. Woman Crawford said one for. And I want to go and one watch it more. Who is next? One and two us. The wood here and bit him out to them. The bit him out to them. Put you as your Donipa and came out so yet come us. The wood and bar and Monkay. Who is go? Who is go? Brother Swan. Unya Drusia no say pen. Obeko and Kaisika. So I can say, I Dote Yie no and I no your boy and swa and sawa. It is someone who said to my CJ Lewis. You know, go kiss me. Maybe I will be also your Maudi or Jijuma, sir. Nana Safo Agyenim Boateng Tunsuom today's live band and also Emeboa Ketefoa no area omo ready na esabe so actual samai Nana t-shirt no NNM you no Asante eba penny na esa no Okojoy Assembly of God Osa Ayemaku Penny Nano so atise akuro Yefeno aye Obapa Naomi Nana Naomi no Oba Penny no Bari Nana Ismata Krani Sano Here I will check
se akono ewia so bia ni na do chede yo yanyane tie se eye yenuanu odunjafo omoni omopeni edruha omo ebechia Ghana National Fire Service sa nana efiamwa watino no yenuanu odunjafo omo omopeni edruha Ghana National Fire Service also edruha Agyenim Boateng nani echi odifo maami hega ono so ne maami edifo yame ato safre no etra bosu ni mu na odifo bega obeja ne maami kwan ewo Asante adwira maami ebeba wat ebaba ba beta wachi na oja abrewa kwan Ghana National Fire Service Udumja ikuno omopeni esu edura amotia sa na dibikete anote fede odu elche na mame ise yesi Oba udikaye na upoku entry adukwayene na ye enidikano aya na ofosu sapon na ye ene nana sewa ampa kubra ketu nana sewa onodo yama oni aya nana no akwaba nana ye nana sewa oni jufo ehine aya esu eduha omoso ensia Ghana National Fire Service Commander Odo Omba Emama Kwaba Yajo Emama Kwaba ya
so do I watch here. Dote Yie no yebo enswa sinapia ba service and loss o person do hu di equita ho ene ye fasika antufie ye fasika movie anto ho fakotu sinapia ba service and loss unu mu di nsawo so anko a obema low na se oda payroll susu a okubu omo abapo papa e sika krabia omobo adwuma Asante Mampong omo ewo eye sabre atiama choba no abrosano ase omo yaduma from eye Monday to eye Friday any holidays Snapiaba we need you enso anyama omo ena sabre omo ebuaye na omo ageje enso ano ediama ye tiesewa kwa na akodi receipts na timama elamos. Associate pastor, on the Super Let's see. T-shirt for so and in the
50 Ghana City. Kojache ayine wentimi ama nisana ayine miami na na adabesi na nemu saso ena aya miami na na bosompem wentimi ama nisana ayine oyini kontre ene ni chidom ena aya sabe chidom hima aya na na ya sa 20 eno wana anana bosompem aya adakojache Kojache ayine nana bosompem wayini kontoni ma omo ebruha nana ya sa 20 eno mo enam do mama ko abanana no wa gives we amamo di kra you binyo James suadruha yes ya mo akaba
Kubuachi, One, Neira, Bonichido, Obapa Fisha Buachi, Mata, Omosu Edruha, Omosu Echa. Ura, Una, Emoakwaba.
Koyachi Hini Nana Osei Bosumpra, our Tossumiensa, Bosumpra Tossumiensa. But and JPO and Haman Asotie. So what do you know? Udebritry Nana Agyenim Boateng our Tosu Mienu. We're running tomorrow in Tintimu. Nana Kunchi Nano, Bakai Nano, our Tassi Nano, and Ne Echo Pim Jawada and Esra. Nana see, I wasn't a Miamibo, no bias at 1 year. Menino, yet to say, Munum and a crow. Nanso, Nanasu will say Yalie, will say Yalie, and on Jesse, oh ma. And I say, oh, money, see a name, it's 1 word to Nikonti. And I want to Nichidom, but penny so. And I want to the Sana. Say, hey, mon family got 10 Asante Mampong. Moko Amorisha, great friend Botokuhene Dote Yie. Moko da Sibana 2 for efficacy and one of Zabraha. Bridge up. Monsi bibi ntira obaya santo ase. Ayena na sai bosompim. E tosumiensa. Amamna ni amani akwanso a ode besi no no. Ono so duplicate bo. Obaya no ontimi ka so do bebo domu bro nka bibi ntira obaya santo a. Nana so obaya okura ne nsem. Enum a 500 Ghana cities. Abaya Santo Jesus way. Nenka Agyenim Amami Baba Grace. Enka Naima Nenka Busheni na Yesemua Ena Yeda Sie Omodi Akwansire so Twasunam so mokwan no ewanti Yeda mo as. Yo, Ira Nana Aye Bosompema Otosumiensa Abdikutre Eni Michido Eni Sana Hene Na Joso Hema Ubuakuro Enti Ena Nananum Efri Adakoja Aksedwa Nana Edamas Yamisham Pia Nadante Onosuneni Aperesa Krodo Onaso Duhasi Kukum Juma Swedra Watsia. The Bruce. You're not able to air Asante you know, Yaki and Sawa. Said a year and I was supremo. Amani contain the Chido, Papa, a GD for GD, no, sorry, GD, sorry, also for any D4 they do have. I'm also a channel, Mama. A symbol. Yes, I'm a man of it is a fresh hour also as well. I'm a Asante Amande or Hiriwa. I say into Casa. Yes, I'm a tutu also. Baby, I'm a different. I know the empty. So I got another form and you Sabi, I wish you have somebody near Casacra. Ofasame, only a yes, I be charity over charity. Oh, for any one and Agyenim Boateng, Mijana Drama Deputy, a year or so for a year and preachum. Ebenezer Miracle Church.
ɛsom ɛyɛ sabre tata flop so associate pastor no wɔse sabre ne biyere ɛne charity so ɛyɛ ne wɔfani mpɔn to ɔbaeɛ a charity ono maame no nuanom no papa no ɛne ɛyɛ wɔfa no ɛyɛ mo akonta mo ase mura ɔsɔfra prɛtwi so ɛbaeɛ a dɔtidie yi ɔno so deɛ ɛwɔ mu ɔpepe mmienu wɔne ɛyɛ ne maame ɔsɔfo ne maame ne abusua ɔpepe mmienu charity esi oso ne nka wɔfa no ɛne nananom ne aduanafoɔ bɛgye yɛ anam sɛ ɛyɛ ɔsɔfo prɛtwi ebeneza melako worship center yame asia ɔno maame baabi a wɔyi sika no twɛdi ampo nyankopɔn ɛnkɔ so ɛnhyɛ wɔn nan mu asedafoɔ bɛda no ase yɛosabe nana abosompem adakogya akye ɛhene ne mpanimfoɔ naasana na akyiri ɔhema ɛne ɛyɛ saa bere abusua no ɛsɛ ɛkwan ɛda mo ase Oni na napokia agranyina babani na nya kwa brodoma ododo bibie obo okuro asa wa papa brakatu enu rufa na maka eye ura na ko biagi afawat yes ega ne bra ho papa ega sa kaje yeah
Yet, what dear? I'm not going to be able to see them.
na sɛdeɛ yɛnim no ɛnna deɛ yɛn nyinaa hu sɛ nkyia no ara na ɛrekɔ so na ɛfiri kyena ɛrekɔ no ɛkyena nɔpa abusua ne nana Agyekum yɛ asabere wɔte adwam ɛma kontire fekuo nana o kontire fekuo nti muhunu nana hwedie mo hina mo a moyɛ announcement no yɛ a mo se nana hwedie mo hene wɔno ane hwedie mo hene nanso so sabere ɔna ɛte wɔ sɛ kontire fekuo no ɔte wɔ sɛ kontire hene nti sɛ mo ahwɛ a nti na Mampong hene na kyame nyinaa yɛgu ne nkyɛn no fi sɛ kontire no yamani emu odu yie eno nti saa fekuo no nananom yɛmfa ndi agorɔ eno nti ne yɛnyina yɛguri nkyɛn no nti yɛsrɛ mo mo a moba ya na mo ma yɛ instructions no yɛsrɛ mo amanneɛ no kwae ne yɛnam so pɛpɛɛpɛ nti mopɛ biribi a moba kyerɛ me wa na mo abɛbusa yɛ yɛsrɛ mo yɛmpɛ sɛ obiara wotiw fie na anya amane a ɛɛya nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribiara amanneɛ kwan so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na obiara amfom na yɛde agya nana kwae sɛnea ɔbɔɔ ne bra faayɛ na yɛnyɛ a yɛnim no yɛnim sɛnea adeɛ fɛ yɛ ne fɛ na ɔsi bu adeɛ fa ɛno nti yɛn nyinaa yɛne abere nti yɛdi ka de ahyɛ mo ase nnɛ woni a wofom a yɛmfa nkyɛw woabɛfom biara nana yɛpaakyɛw deɛ obi wɔ hɔ ɔbɛhyɛ da akata n'ani na wabɛfom yɛsrɛ wohyɛ da ba saa yɛmfa nkyɛw isɛ nana ɔpaade ɛfɛ nti yɛpɛ sɛ ne biribiara fa amanneɛ kwan so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ yɛnim no ɛdɔm bebree na ɛba ha nkurudi nana Mampong hema ne amahene bebree bɛba ha yɛawada nti ne yɛfiti aseɛ toto biribiara wɔ no kwan so pɛpɛɛpɛ nti saa bere na onum akyea no kɔn nti nana ɔmono Agyekum wɔde kontire fekuo ne nananom ma mpanimfoɔ yɛda manfoɔ ase ɛdi kae yɛda mo ase papaapa yɛhwɛ ha saa bere dɔm wɔ ha yie mommrɛ yɛnim sɛ firi na kɔpem yɛawada mommrɛ yɛ ɛno nti na agorɔ wɔ ha nti sɛ yɛsɔde a na ɛno nkyerɛ sɛ agorɔ wɔ ha biara pɔn agorɔ no nyinaa wɔ ha anadwi yɛsɔde a ɛnwom ahodoɔ na adwira akontihene de ne life man abɛtimi ha deɛ meka sɛ mo yi wɔ ha ebi a nnwom nkurɔfoɔ na ebi a mmaa no nti ne bi a wɔn bɛkɔ akɔhome kakra na mmom deɛ meka sɛ mo yi ɛne life band ne deɛ yɛnim sɛ ɛtimi ha baabi afidie yi tie kɔbiraa no obiara MC so wɔ ha nti obiara ɔpɛ sɛ adwummere yi wobɛdi asa anaa wɔbɛkyerɛ ne dɔ biara no yɛwɔ ha yɛnyɛ asu a ne yɛnka sɛ kunafoɔ nti nananom yɛsɔre a ne yɛnsɔre saa yɛnya ha pasaa saa ebi ɛpono no mmom ɛna ebi a yɛbɛtum na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sɛ deɛ ɔwɔ din ne yɛbɔ anaa deɛ ɔwɔ bi ayie ne yɛyɛ sɛdeɛ nnwontofoɔ no ka no ɛne deɛ aha ɛngu pasaa ɛkɔpem yɛawada otuare mpɔde ewie mu kyɛ yɛn na wɔde yɛn nyinaa nkwankyɛ yɛn nti saa bere yɛda mo nyinaa ase yɛda mo ase ma no si a agorɔ no nyinaa nka mmom na nananom bɛsɔre ne yɛsɔre a na ɛno nkyerɛ sɛ aha gu agorɔ no da so wɔ ha a yɛbɔ nti yɛda mo ase na ne korakora ne sɛ ɛfiri wɔkyena nɔpa no yɛba a nonsia no na ɛmu yɛbie so yɛbɛgye nkyia kɔbɔ nɔnkron na yɛaserɛ kɔ ade ɛkɔ ɛbɔdu mmienu a yɛbɛsan aba yɛsrɛ mo amanfoɔ mo nhyɛ no nso ma yɛn ɛkyerɛ firi du mmienu no a yɛbɛba no yɛbɛtena aseɛ no obiara ɔwɔ biribi a ɔpɛ sɛ ɔde gya nanakɔa biara yɛbɛhyɛ aseɛ kyena sɛ ɛdɔm no dɔɔso nti yɛka sɛ yɛde ne nyinaa twɛn yɛawada a yɛn ho bɛkyerɛ yɛn nti yɛsrɛ mo a adɔfo nom sɛnea nana ɔmono Agyekum ɛne nana hema mekyerɛ Botokuhene ɛne abusuapani ɛne ndɔ ɔwɔ ba ɛne yɛkunafoɔ ne adɔfo nyinaa hyehyɛeɛ a yɛayɛ no no nti firi kyena no dumienu nkɔ no obiara ɔwɔ biribi a ɔpɛ sɛ ɔde kyerɛ biara no abusua bɛbie yɛ ɛpono ato yɛnim sɛ nnɛ
mo ma ye bibi na mom kyena ye kyera de sie de ene nsawa ne nyina etoaso nti yesremo adofo no kyena obia opeso de bibi gada na kwa bia no kyena efiri dumienu awia ntrase no ye bia prato oba table bia abekwa hu bia gofoma no ye be ma akwai ama wa kyere ye bia ne de atoaso yada obia se timanusia yada mo ase ahamu kurasa obia opeso tena bia no ahamu yesremo na nanom ma mpanimfo ne ahemfo no efie bi wa kyera ha ya
Now your friend no me pay me once.